Charles Show mpanyina tena se dwumadie na de bro tete obi ka tete obi kire opanyini de bi sese ewo nchen sese a papa yi eni mama ne amamre titro asante na se aka na amamre ne amane yibedi nkomo afa ensa abode ho ensa wa se ye ensa wa se ye ensa abode emu bia na opanyini atiase sei na ye wo abakwasem bi wo ho ana se ye wo akan kasa bi wo ho a na yeka akoye kasa nhorofa so ama ne benya kasa be se ensawa ana se ensa abode ana se ensa opanyina kwa aba radio so opanyini de be se di ne dwuma pii na o radio so osa yi kuku mahene chiamen prekope to ne mu de se ba amane ne amamra onim pii na me ne panyini edi dwuma die pii na sisi asa wo hweme a Utma ahwesa channel so and even Facebook. Our hweme. Me no more videos. Me na videos bebe. Ye de kire wiase amansan. Akan amamre, akan amane, abakwasem bi, tete obi kire nsem bi. Tete obi ka ho sensem bi. Ye bebrebe na. Openye na ye hwe nsa body nsa na se nsawa. De na onim fasa akasa yi. Me da ase Charles tete ne nipa wu a na se mo ba nipa wu a na se mo si na no tete brasu ne nipa wu a bana eso na ne ye di nipa to ne yakosi ya no ya kan bana sabre idofu ni bu a wawa bu nse da kwa afi na bana na holu ni pe wu a ni akowai wawa na bana ni bi na ye de nipa beto so na ye bukam na ye de ahoma to so na ya nwene eno na ye adaka na fundaka pa e tona bode fundaka de na ka finta ni wai 400 million bi no adam chese fundaka ne ye de na nanu mu ye sa ana be wie se afi de nipa wu a ne atwa mpapa ne anwene ne sa sere ne anwene bi esi so na ya pa bana bi abutu so na ya di akosi sabre ntoma eye de ya nananu mu fira chenchen ntoma eye bia chenchen ena nananu mu ko wai ne hono na ne abeboro na yasib na enwanwa se nananu mu buru no saa omu wo bre ne adaje eno ne ma ibenya akunini ntoma ne se buroni di bia ba ne yetutugu so a ne tete wona afra chenchen ntoma na wo ye before we say na ho adwuma edene nipa mmetena se kra ye ndoso eno so sa wi ase feso akọ wa dua bia bena na wo de batu dua so de aba prowa aburu kwen le wa yi hu fi na wo ye nyina na wo twitwim na wo babem sa bira na tete na nanum no mo de mo amuma na ye dantawo me de kata ya nim ni eto ana ne ye de ne nam wiase ya disi efunu ni enim si ye de da nipa kofim se kwasi kokko ba yi no woni ye bedi sumasi dwa imumu dwa enu omode ntoma bi ba ye ne ntoma no ne efre no nsa ntoma no ne efre no nsa na wonya brempon ifri chenchen ntoma no mu no ena sa ntoma nsa no ebaye na nanu mu anu wo munsa wo bie na na toto nti obi a ni akohai ni ya dia bade daw ni ya de bade dawa no obi obeba yie ni ase ntuma sai die
yɛkɔ hai enti mumu ayɛ na yɛnkotua nsaa no ntoma nsaa no nka sɛ ɛnyɛ nsa na de ɛbaayɛ dabi ebi sɛ ɛyɛ nsa na yɛde kɔ ayi ɛsɛ dabi mini sika wɔn so mini sika dabi ntoma no ne yɛfrɛ no nsaa na nsa koraa na abɛwu yɛde saa nsaa ne bi bɛfura wo no wabɔ bra wowɔ agyapadeɛ tete yɛ kan ɔwɔ sika kɔ ne adeɛ a yɛka nkura ne kuro mu asikafoɔ a wɔka ho saa berɛ koraa ne kuro no ne kɛseɛ te sɛ yi enti berɛ a yɛkɔ hae na yɛde abɛdeda nipa a wɔdi mu saa no ɛne ɛsɛ mu a mobaeɛ no obi a wowɔ kakra biara no fa bɛboa me yɛnkotua nsaa yi bo nsaa yi ɛho ka nsaa ntoma nsaa ɛho sika ne ɛno na firi hɔ na ba agu ntoma bi wo fra mu dududu toro na ba agu saa ntoma na agu no a yɛka no ne bu ɔmmerɛ wo fra moton ne yɛsɛ agu enti woba yie n'ase na nipa asɛm asie ambaa na yie anka ɛdeɛ ne yɛnim na nso yɛbaa nsaa na a wɔde dedaa no ɛso mbo na ɛsiane sɛ yɛde sika na yɛyɛ nti ɔnye mfa ntua nsaa no ɛho ka bi kasa ne herɛ so yɛsɛ nso abɔdeɛ nsaa ho ka yɛtua ɛnɛ yɛabɛyɛ ne nsaa abɔdeɛ ntoma nsaa enti mpanimfoɔ wɔ kasabebuo sɛ deɛ onim nsaa no ntoma nsaa no ɛnɛ tɔ na ago ɛtete koraa ne wakɔtɔ firi sɛ ɛnyɛ sikafoɔ ne ahiafoɔ nyinaa ne bɛnya ne pɛ akɔtɔ ɛde abɛdeda yɛfunu nti sɛ yɛde mono deda sikani a me nso hia ne minya dada bi a na me nso yɛde adeda me ɛnɛ ma a yɛbɛnya adini nsaa na saa nsaa ɛyɛ akankasa kwabere asante sɛ wahu ɛne abusuakuo no ne kasa ahodoɔ no nkyekyɛmu na ɛsono sɛdeɛ obiara si bɔ ne kasa mu ɛna baabifoɔ sɛ yɛkɔbɔ nsoa kɔkumawu a sɛ yɛbɔ nsoa sɛ wote ase yɛkumawu firiboa kɔdua fa yɛbɔ nsoa baabifoɔ sɛ yɛbɔ nsaa baabifoɔ sɛ yɛyɛ sɛ yi ne nyinaa na ɛyɛ ntoma nsaa go ɛho ka na yɛtua ɛna mama a yɛbɛnya adini nsaa patience meet Charles show ɔpanyin akyerɛ adeɛ a ana kasa ana mamre bi na ɛwɔ hɔ sɛ nipa wu a yɛdeda na ne de ntoma bi fɛn nsaa na ne bo ɔden te sɛ bi na ofie skani hɔ a yɛntimi mponto ne daw ɛno wachi ɛna konya yɛbɛnya ntoma ago ɛne wanya nsaa ne bi a na ɔtɔ ago na nagya yɛde daw saa ana sɛ nsaa na tim bɛyɛ mmerɛ na wa wo ne skani so no watɔ nsaa na a ayɛ ago ne bi ɛna benya bebi a na ɔpanyini ebu kyerɛ sɛ ɛnam saa nti benya saa bɛ no nsaa ne ago onim nsaa na tɔ na ago onim nsaa ɛna tɔ na ago ɔte aseɛ mpanyina tena ase sɛ meka kyerɛ sɛ ɔpanyini wɔ ha ɔpanyini wɔ fie a sifanfo wakyerɛ wɔ mu sɛ nyɛ nsaa na ɛde kɔ ayi ase sɛ mensani no na yɛ ntoma fantini sɛ na yɛ tam ɛna na yɛde kɔ deda funu no te na yɛ pɛmu sika kɔ saa tam no na saa ntoma na ne bo ɔden ti so abusuo bi yɛ brɛbrɛ kɔnya baako ɛbɛde do mu de hyia efi no mu pɛmu sika a mo tunda yɛ akotua saa aka no ne benya nsa abɔdeɛ na abusuo bi yɛ ne kasa anaasɛ sɛ de mo se bodin no ebesi nsawa ebesi nsoa ebesi nsa ebesi nsa abɔdeɛ ne nyinaa ɛyɛ kasa baako meet Charles show mpanyina tena se mede ne show yɛbesi ha dasane mesa abɔnkyɛn ɛnɛ yɛhyia yɛwura Charles nti ɔsɛ sɛ wɔ meeti no nko adeɛ meet Charles show
tie tuwa wa share no subscribe bia no no wagina so ye no wati asem ni ye na de bia to kotodwam